Adolfo no menen so me wo ha se me de ebe awodo bi mu amanwene no na me de mu enchechirimu ebremu ni ntira no ne se minua brother Paul na officer a Japan omuguso a ekire se ebe no bi wo ho a me twere to ho a aya na ehia nchirimu enu nti na ma me de ato me ho so se me chechirimu amamo ene kai se ansa na me de ebe bia beto ha no na ebe na akọ asoneye so ansa na abaha ni ntira no ne se nya kwanya ene Peace FM amamreku ene amane ekuo no edi nkita ho eno nti ma wo praman yi so be se mfie no ekọ nwotwe netia ne se osan ne kofa bai aboaje frempon a dodo na fe ne se osan asorbani ono ena oma minya sakwanya no na me no omo ewo praman yi so panifo pi ene anintini me kai se braye hyase no na yen papa nyomtofo hene na kwa me ampadu eka ho bi na Jessica pa eka ho Mr Good opanini mo omo nyina de omanya omo ba bi ko nenso sabri no yana ya ka na wo ho a mpanimfo atituru pa ne anintini biti se na nampadu hokani a uja na chiri ino aso ewo ho bi ana opanin Kwame Abrokwa ono so ho bi mintumi nka enjai eyo bomofo akwa ana kodwo owusu eka ho nsonoma enso ewo ho bi ina na akwaje nsa die tuo nso eka ho bi ofo ye Japan eka ho ene wona omo ka ho a mantumi ama omo din no Osman enso eka ho bi o asarbutwi na mishira mu nyina na migina kwanya iso eda omo asese omo mayen so yetumi nya kwanya ena omo edingita ho na mpo no yesua ade pi ewo won anase na mishira omo na afei no ebe ahodo a menwono anase ebe to ha bia no na akofa nipa yinum ensemansana abaha anonti ba ko ne se ohiani abufuo wose netie ne se ohiani asem kese bi ato no nanka onim se esese oyi no ho ano bra eyesika sem no dia otumi kan se no nya kwawo ne mom oka gubribi so ya reho na ato no anase asem bi asi putupuru nanka ohiani ebetumi atu ho na mo no oto no botoma na asi na boto ase sense mbane vosi ohiani hyen aben a na onyotiefo ntina abasa mesan enwono ba ko bi se okuyani anyamfaso no nyina na efiri konko achi konko na yakase konko achi konko a ekire se me maje ade bi afiri ho se me koton abrawo na makoton amo obi foforo sika no nipa no de be mame no meteme de ewie ansa na me de bi abrawo na wonso wati bi amame nti ade akro no manya ho mfaso mienu manya ho mfaso no bi afiri wo nchen ena manya bi nso afiri nipa na mekoton ma no nchen nti ba bi nso no ade na esese me de ne bo pa eto afiri wo no me nto ne sa na ma to no abofo na makoton ne abode makoton no aboden ama obi foforo eno ena efe ne se konko achi konko enti okuyani anya mfaso nyina no na sa nipa no eka ho bi mesan enwono bi se abrantewa nani so aya no krakra se opese otu ni hia ase no dia no man nko kwayem na okọ na se okun osona obetumi aton ama ni hia no abawiye na se osono no so kuna na ni hia no so ebetumi abawiye menweno ba koso se dia opese ohun se die ntira opapo ewo apogise no onkai se esese ohun die ntira ntakrabo nso nkotodwe ehwehwe nachi eno no ne nkyerase ne se nsem bi mu wo ho a esia na enyame na ahyehye eno nti se opese ohun die ntira esi saade a enia na ye ready se ubehunu
baabi adekoro no ehyehyɛ efiri mesan nwene foforo sɛ obomofo a ode ne pia ehwɛ akyekyedeɛ so no saa obomofo yi eto na gyane egu nkyerɛseɛ nyina ne sɛ adeɛ a ɛsɛ yɛde ya no ka no yɛmfa yɛnsa nka anaasɛ deɛ ɛsɛ yɛde yɛnsa na ɛyɛ no yɛntumi mfa ya no ɛnyɛ menwene biem so sɛ adakamana krado yɛmfa nsafoa na ehini adakamana krado ɛyɛ amana yɛbɔ ɛde asie dasani na ɛnyɛ nsafoa na ɛde hini nemom yɛde sɔsɔ sekan asɔ ɛne dia yɛde tu amana ɛna ehini mesan enwene biem sɛ amamrenti na konfonko anaasɛ ba mo da pa ɛtopono ɛma ɔdasani ɛwɔ asamado ɛno no didi a yɛsan ɛde no ba fie na nkasa bi ne dabremu ane no ne mechire nyina ne sɛ dasani ko wu ansamampo mu kura na sɛ de ti bi ɛsɛ de no ba fie na ibedware no ansa na yɛsan de na akɔ asamado anaasɛ nsamampo mu isan sɛ amamrenti ɛsɛ dware no ehwɛ sɛ wawu ampa ana onyanwui menwene foforo nso sɛ fediekuya na ne mma ehunu mfote no na odidida fediekuya ɛyɛ akokɔbaatan a one ne mma ɛnam omunya hu mfote no na sabi mpraduasa omudidida me kyerɛw sɛ obi a nadwene sɛ ono na ɔma waduane adi no ɛnɛ yi na odidi dada enora ansa na ɛnɛ ɛto baako nso ne sɛ ɛnyɛ boɔ a ɛho dwo ɛne botwoa ɛnyɛ boɔ a ɛho dwo ɛne botwoa sanse obi mpo atwam a otim de n'aduane ekosi so bi ɛno nso ne nkyerɛseɛ ne sɛ sabi mpraduasa obi a ɔwɔ dwumadie bi di no ensususɛ bi a ɛnam wasɛm baako mienu bi nti no ebitumi agye nipa no atrase na sɛ mekyerɛ mu pa mo ate aseɛ de a ɛneɛ obi a ɔyɛ hagya ana dwumadie bi si n'ani so a ɔyɛ no wa wonim da sɛ saa nipa no ne ho ndwo sɛ obetumi akɔhyɛ no so ana ode wasɛm baako bi no abɔ no atenaseɛ baako nso ne sɛ adioku anaasɛ akoromansa atamfo no ebia ne kwagyare ɛyɛ kusie hummoa nti wo kwa wo ba no watamfo na uhu omo no nyinaa no omo bɛn wo no ɛka ho bi na dia etwato a menua Paul ebisa ho asɛm no ene sɛ die apatu pre enton ne mesoa enkɔtɔ akoronsa no saa nso ana mokuya enton na koronsa enkɔtɔ mesoa de wom ne sɛ mesoa ɛyɛ makon ketenkete no ano ayi na apatu pre ɛpɛpaa saa nso na akoronsa nso yɛ nkateɛ ahodo no bi nkateɛ no yɛwɔ nkate so no yɛwɔ akoronsa ana yɛwɔ chana nti nkateɛ ahodo no bi na mehwɛ de nwono ɛbɛyi nti sɛdeɛ apatu pre enton ne mesoa a yɛ makuna odia ɛyɛ na ɛyɛ ne dɛ enkonkɔtɔ akoronsa a yɛ nkateɛ no saa nso na mokuya no nso enjai na koronsa na ɛyɛ nkateɛ ɔpɛ no enkɔtɔn enje mesoa a ɛyɛ makuno wei na mede brɛ mo ɛnɛ nso midia na ogu akrofa ofrɛ me prof amajo so me papa se me kyewa de me so sɛ ya ade na nyame adom ada foforo obesan atemenka nyame nka ho